Yarafo yamamu nyina atenase emma kwaba ebe nyansapo kasamfonyi nyansapo na wajeso de amame se yesane ne badwemba ekwan so ene madaroma yasai atenase bium yase nyampa edema obi bia bebia hwe yefri bia na yesa ma wache emwa ha esa ema wadwo bebia hwe edi yefri bia yiri samopom ye nyansapo abedwafo yenso ye ho ye pa nene yasaba ye ba ne abeto so na yedi enkomo yenko na yabrewa okufu poma ye no ne ono ne ne ebebo nkomo yi yenko ne yenkoma na kwaba na yemisan sede ne mpom sitie na yensese kwanya da hode a na afei yemra na yemeto so mfemfiri wono okufu poma be me na checheku na umpom ti sei oh yankopo adawro etinesa kwanya da hode a ene ne yebebo nkomo ne nkomo bayi ene ne yabrewa ye betie we die meka nse eye atetesem eye amamre die emu doye pa eno ene ne ye besua de na ye bisa se so akonwa atono no obia ena otumi edi akonwa ne bi ema ne ye ana na nte saade a ene ne kontrodo no ene sei eno ti ne ye ne abrewa ebedi nkomo ti kame ho na yenko ne yenko bisa na afi yensha ase ntwetwe enkomo no akofo be me na ana de nam ni ye pese wodi ewuramu na aka mem titiriwo se akonwa ato no obia ena etumidi akonwa ne bi ema ne ye na mpanyi se wote dase abrawa na wama okora aso no saa na etie ewo ahenie mu ana yo me dase edun ya Asante meyi mu ye wo amambere ewo ho o ye ka amambere ate se wo man ne mira ye ka amane ye ho ne ye na ya Asante pa tete aye nananom tenase se akonwa to kuromu a ye wo adehye ewo ho enti na nananom wodiri bi se enonkofo ena adehye se meme nana na betena kuro yi mu odi kaya na se wo nana ba wono na wo kwakire ne baabi se fa wo domko ye ka donkofo ana nkire se wo na akoto no nko ana ye ka sa saa mom kami baby se donko de akoto no a wo besom ya na wo dom no a wo ne ye ba no wa betumi yi a meti apeta pa he ne se nye nchance no wo mo akotena na wo di wanimu a enne wo dom no ko se fa wo dom no ko ha na menne wo ahie ni na ahie yi de me na me dia me di me hie de hie na se no twam na kota no so apatra pa ha de saa hie na edem na ye media nti ene wa donkofo no nkota no so dom no monko ne wo dom no nkota no so ana enye nchance na ha de media tina me mu aye ka me ho aye wo ha ne ye ne aye di ahie mpo a nti me de me hie me ma de hyefo ene te ho na wo so no wa dom nkofo ene wo ho enti se ha akonwa to a wontimi mfiri ho emedi akonwa ne bi ma ne nyeye ene se wutu firi ho kora betena petra pa hawi na ye pedi apetra pa akonwa wonka ho kami bebisa se no baaye no wa ama na nkota no so ena wo nkyan apatra pa ha ya ne bia wape ekura bia na se da moto ba ku bia ma no ena watimu a eno nso wonka ho wonka me madehye ho sabinde madehye hia ne yedi nkomo a wonim bi enti mabusua ase wonim enka ma wonte mabusua ase da
obetena fie ho kra te se de be ni ada onu ye frɛ na kyerɛ watena fie ho akyɛ nti wa ye me nananom akyerɛ tena no watena ho akyɛ no nya atem didi o eno akɔka kyerɛ obi sɛ wa ye me nananom akyerɛ a ye bɛka sɛ wadi natem ana wa kyerɛ na sɛ me kyerɛ wase amu ahunu sɛ wonka ye ho na kyɛ no wa kyerɛ ho na kyerɛ sɛ ayesa aponkyerani wontimi nyini amedane kusi kyɛ no wakyɛ ekura nyiri fie sɛ nyiri deɛ a yimi sɛ ekura ese ya kwakwa ese obi oso ya aso ni nu anyina ba be ye abusuan foforo adua na afi de makoye bretu untimi enane nyiri ya ye che ye no ya adane bretu fo ese de wote a na wote che mom no watena ha che na nso untimi meye odehye se wache nti sa me nananom akyere no na wonka adehye no ye ne ye die hye ase no enti so tifia ha bi kwa aba akopɛ mienu bi ene agye wo me wo tena nsie ha wo kyɛ sɛ de be ne a wo tena ho a fu mire kora ya de die bi wo ho a wonka ho ebiribi be so no me de hye be ka kyerɛ sɛ wo ya akyerɛ na abrewa aduru baabi ama akyerɛ yi afedie opese oyese wo de hye nti no akonya no so opese odi bi ama wakoka ntam kra eho nso te sei na se wa musa no to no wo mna dobe na nanom wo ye dai ya de sem kan ye nka nkyere wo da enti so yi wa dwere se me betena manfo man che ne nkrofo bi ba ha ne be di mfidie bi ba ebe yese ya de ehye fom pa no uni ne senti ebiribi akonwa bi da bifie ha na ato na wo so de kirikiri se wo bedi bia me bakan ya na me na kan de hyekan no be ka kire wo se won kan ho kora wo ya akire be ni me na no tra che de emu won kan ho de dufochie so de nsuo dadada o na ne denchem ene okusie so da ne ahwe a ne dua na se wa ahwe yie na apere ho kwakanta mo a ehọ na ne ye be ka kire se be kire wa de hesie wo de watena ho akyenti ebi kura wusika ni wini die bi ne se de enipasi ni wonti no ade hye kura wakate yeso na nso se ye ka ne kan de a e be ka se obi a me ka na de hesie me nya de hye enne nso matimi anya akodu aka sa antam no wakantam a se de wo ne na ye kan ye nka nkyero se nkantam ye se de ntam na fere ade enti wakantam wo pede ade na se onyamfum so de ntam a wakan ye nya nwie ye ne de wonyamfum so de wonso ne dia no wono de bebo so wonso de bebo ntam no so me ka okofo poma entam kase se me abusuapanyi no wusu aduomi akonya ya atọ ofia ha yi eye me di eyeyi se na bia no na bi so ho no so waka se me so me ka me na okofo poma se akonwan wo me ho kra tena no atena ha ache udi bia enye yi eso de aboso no o de aboso enu nti no ehinkwa na ase mpanimfo ebechi mu didua ne maye mu ade ye de akobo panyina mane abrewa ahanna ya na kire maso kakra so bodua mu saa mre bia ye ka saa ntam ya na me koka ye na onana no de beboso no na hinkwa bia meho wana ebeti achi kobo amane ya ye mamosa aka se de musika no wo ho no okay abra na obi ani ho na amokan no wo be sa aka no pepepe wo be ka se be kantam wo so se be de boso ene mo meka se de usika no na won fa mo boso ne nhwe ho no na mo de boso wi a na afi ya matete ho ne ya ye ntam na mani nya afi na ne ye be ma mo bere ama obi a be kire na de hyesie na se ye be ma mbra mo kwa asa ba na o se nye da no a na ye be kire mo bi a na ye de ahe da se ye be tena mo asem no so abro da no na o ye se wo makoduru fie ho ama ahenkwa
o maka ntam no ama ya che wo mu dedua ebe bi na ne medi nkomo wo se ntam no ye nche ne ensa de hene nifa ye nche ne nifa debi ne ye che ne bonkum ade nti na ye nche ne nifa tete no ye che wo dedua nti ne friend dedua no adedua si ho ne ye de wabom ya mantam do nse ya bu ubedidi nsa nifa nso na ade bedidi ti ye ntimi nso wo nsa na mantam mum na mum bonkum no jo enti sese no memfa ne se asemisi yeyi apatapa ne siye ye sha ase nyina ha ne ye de aye me makam wo ntam wo nana nso de aboso ya che de ye ko achi apanyi ne fi ho no na sese ahenkwa ya che dedue yi asa ye nto aso enti ho na wo bekoro no ne se ntam no mo ka ye ne obi e me ho a ho na wo nana so be ma ya chiri mu se sei na musika ntam no na de wo ka ye no no wakasa na sei na me ka no na de ode boss so de abos akase na sei na me so me de boss na afi ni ya mama ye emu ayedie nyina wo ya ayedie ni wi a na de masam de be hyeda nana we de tubu ayedie ni betimi ehu bia na no de ye nka ne sa ayedie no sentam no enhinkwafo no nte ho no wo mu no oje okay ansa na se bi entam a wo kan ye no ye wo twadwan nte ho ni timi yeska na enhinkwafo de ya na yeska okay na de ya mamma na nkasa de gisi dwan mo jago so okay de wo twadwan bi a ye bɔ mo dwa ase mienu na ya te abodi fa ni bia ya je mo baako okay ya te wona se to asomai nti na de mo asam na hyeda ibi kura na dwa no kura mo anya ne na mo asere da na da mo di dwa no beba no afi ne de mo asam na hyeda se dasi ibi di mo asam no ti wo a wo dance ni kai no na wabeboa wo ana ke se da ni dura e ho na obi e be kire na de hesi senti a wo se wo udi bieye no wo be kire mu kire okay kwani e fa so a obeye de hie na obeye akonya no obeye akonya no ho e wo abusua ni mu nti duru badwam ho a e ho na yesi abusua dua e na me nana kan wo be me ehunu se maame pome ni nana wo ni nana asie pa ye fre na bre kwabra ena obewu akuakoma na akuakoma wo akuesewa sa na akuesewa be wo poma poma na ne ba ne me okay na se aha no akere no wache nso wayira no esense oba afi ho no na sa wo nana no ma obobo obodin na bi no mu ni ho dada enti so no obetimi akakra obetimi aka kopem bra oba afi ho no na obetimi aka de afiri di aba ikura no de abefiri mi maame akuesewa nanso akire ho ne de ejama kusu kwase ne kohwe ejama na se no wuni uhunu se ejama na bu akusu ya wose we na me kura ne ye kura ha ne timi ye from pa so sanity se ne de wonana no afi no wode ampanyimfo ne nyina ewura tetemu ene ye kan se busua dua no osibia no mi bebo ni din se abre kwabna no wona ne mamman nyina ayese koko dua yesi we ne nkura bata no man ya aye no sanity eno ne fe na busua dua ni di si ho the man no bi sa ha na fe no obebubu ni nyina ami yehunu ko ojo be wo afiekum be wo adwa nipa be wo ya donko be wo na dia besi enne poma so na mi gina ho yi enti aberwa sese wa me ehu ye nkrobo yi a ye bebo yi ahanom na afede wo nana na nkasa no ebede na sumasem sese me na me ye akere no ade we ne mayira ebi a me ai na ye nana poma ana ye nana ekwesewa na de wo ho ene ye nana ekwesewa na ene ye nana poma na bisoso be maame di seye so wahu
o maame di say ye na akuese wa no maame di say no di owo akuese wa no so maame di say na de wo so wo no so maame di say asemo ya woke na mama kai na anu ye die bia no nsu kodi ahemfie saa ekowi akyi ni nyina no na semfo abaako pesei na me nananom de akrim wo mo na ese so mo ya ade hye mfonyini baako pe mo nanana mo bubo ndin se enu nti no wono wo se mudi akonwa no entoma bonase na wo bodawuru ti de ohene bisa ne se na ode hye de obodawuru na se enu na ayi wo mo de wo mahwe wokra ko se de wo kan ya o mbeto me nananom na me nananom ma wo mo baabi tenaye ene yatwa hade ama nti ene mo abade a mo nso mo ntena hase ti mo ntena hase ne na mo nananom abedane ahenkwa wo fie ye ma wo mu bibi de ye ma ni dibire bi se ja ye de boye da wuro ma ye fe de boda wuro ma ya wo se wa kyere fie nti wa bayi wo de hye akire o ya akire ti bonkro mu na fe de o na we na betum se ubetimi aka na enso ade ba ko pe bi wo honom a enye yi enti abrewa ye no mehu se no ade no mi ankasa no sa ma mfa yi abrewa mitimi pache wo mentam no kura metwesan hono na afe na ni ya afe na ntam no a wo kaaye no afe ni ye bebo wo ho ka o se animanimu amhu se nko ye na ma pache wo awo echa no abepa na afe ni ye be che so waka ntam ho wo de ntam na di agoro ensesa nka ado ano boso kura wo sa asem no ho ekwakantam awu Demerit akwakantam wato ntam no enti mra ya ekere wore se wato ntam no eno ne yese asante amamra emra no wato mra fe na wo be ye ho ne yeye enti yesi amamra ne amanne fe na ye be kere wo ho ne yeye se eso utwadwa adu ananso ana nine o ma pache no so ye mfa nche ye de cho say sa fe no wa hu se ade ra fe ni ka se kra bia ma be so okofo poma na dabi wo si ye de be chewo na emum e ka ewo ho emra no ene ye ewo ho e si e ma we na se ye ntimi mfa nche wa bra wo nye ne ye na ewo ho no wa anye ne ye ne de ye de achewo wo mu obi a waka ntam a ya ye bua no fa ya me na ntwetwa edwan ako no obi so te ho a no osua se ene wo se me hwe yi se ntam no ye nka no ko se nya asem kitu obi anko bi ekoba ena asem se dwom kokora adwuma ye di no se ntam no nya asem kitu esa ma foforo na ewo ho no nso kra de asua tete no pa no wo fon yi ekuta wo kora mi fitina na me se edu fon yi media na be fai wo senyo de me kan tam na wanti mi amfa mo so de mame sa ye de ntam di ade anti na ye wo bo se ye de ntam kase agi ade aso me kendo nai chere say waka ntam saa bre no wato eno ne ka chere say wato ntam eno na emra no ya Asante amamra no ye be chere wo na ne ye soso a ewo ho ne ye kan si woni say wato ntam nti wo be ye ho ayede eno na si bebo odwai se duo sanson samiensa na ye boso a ye bono se adwai du se nwotwe se nsia se nan na eja wo sra na nananom aye se abodifa na o si nananom aye den abodifa eno kire se ye bo wadwa nan a eno wasere so a ye defa ama mami misa we ansa na ato aso eye chinchinchina achi se ukwa ahemfie na ebi aye chiw de bia na ye bo ka bia srente so ana
na wugya nananom anim wafom ya bɔ wo ye bɔ wo wie ya hwa no wato butum no watua dabi say metimi atu no kra wasane ebu nananom anim tia wa kyere wo say ye nya hwe ye nsahwe abo me kan nwan du e na bia sika da so metimi atu anti nya stop bia wa mo fa nwan ne mra dabi sa ye wo say wo sai wachi na wo dwan wo di dwan atoa na wo sere so che so de ani die ama nananom mahwe we ya ye kwa himfie se de ye bebo no bia ye bo wan cedi kura wo se nipa ne sere so o sere so na ya tewo so yes ye de hye atum ai ene ye mfa hye ntum abudi fan no na ye de hye atum eti abrewa wa me hu kura wontimi tua ne da no asa metua saa wo sika kura wo timi de bi hye mu kana na wahye mu kana na wakɔ achi ni we de se mo na mubu mu bese wo suma abrewa de obehwe de nka mfa wa bɔ meka mi wo mi sika na gini nyina sesi a no we nso nka ya asem se wa mu me wo kura sika na wo kan ye mi nya boro so me wo boro so kura age wa de wi ye de ye be ya sika wi ya ni nwan wi ya ne mo nyinam de me nkɔ mo nkoto nwan ne mra mo fansan mra me ntwe abrewa ya amane no edi awie mapachem so se chenchenchen achen amamre ni ntino wo se ye ho amane ya awie no se kwa bam wo se wo nana ne di ade bibi fufuro bi wo hono ma me mesa ya ebi ebetimi entimi mfa me ma akonya no ho bi ma na se ya maye mamamre ne fantam no awie no ano no asa wo ma ho bi eno nso mes entam bi wo hono ma be ka na asa no de asa no wo be kantam ujina ho akantam se fona yebu wo no wate wo ho ase ade no wo me ho na akọ ho di fi na ekoro el fi nei e de koro wonu asefu biara enko we ni ye bra wontam a wo kan yese akonya no wo se fata no na bubo wo no wo ye ho amane awie no wie obi bia twa no a wo be kọ no wo be hye kana am ye hu se wo si hu bi wagye atum no wase ni bi ensi hu bi wagye atum se de wo be ye no na nsese wo ye e na wo be ye di fi nei e de koro de wo no wasefu biara ema ese we de abrewa be kan so abo hu de o so wakanta wate wo ho afiri ho e ba sa na nipa na ade na kodi ni ho no se wo na ne ono nso be kan tam ni bia na won de won ka bi won de sane de ayehuru sane de ane de ama no unu obi kokọtụ na wedi fo ne ye fa no a wa se wa wonni di asem no won ka ho wodi wa koso okay wodi wa kofa na ade okay na ese wa kan tam no kura wie na ye nwa amamre wie o sa aka biem se de ade no wo ba ho biem me ye se ni amo ho nsem no kura o so da ye kura hu sa akonya na abeto ani e ho mframa ko se fa ho enti se ne de na che se menya age atuma masa aka ntam de aguso no de emfa ho ni mfidodo a ebedie mintime ma ho eye wase lecture se wasefo nka ho ye yi ho afi wasefo nim nyense mo yi mo ho kura na efi nka mo bepe na mo anya sa ka odi ani edin bi na ebegie nti me ka se me yi ho afi de ayese me se fata na me ana esa afi de me ni nye ho nti me yi me ho okay ba we de me nka ho na nka me de ne edin fon bi eba patapa bi na abedi ye aferi wanya to ho asese se wonka ho kura na nanu ti ase pa na entam no ye nka no kwa se wo ka de na wunnim de wugina so a wo ka na se wunni agina so obiara entam nya ade edidi agoro ye fe ni agoro kura si se na nanu mama ni huru bi aye hunu ene ye de aye ntam no se bia sa de ni bi nsi biem e wa mamra na nanu ye guso a enti ye de gi ye ho ntam se sa de we ye ntam ni enti se wo kwakeka no kwa na ye muya wo kura e mo adwene nyo se wa fa etere didim esunsanso no beba ebi a emani mo animu ewom ni ema bi beto wa wo dadwene ho a wonte ase na ye
nananom agapade ebia wodi kataso muamuaso bi akantam afa anaya kantam gu so no wa anka no wafa di nsunsu aso beba fi sentam no ya anya anto hokwa e wa amane a ye edi to so ansan entam no edi mu de so ahye mra obi nton ye mra anya edwuma fi entam ye kan yon se yaka bia mentam eye nipa baako pɛ no nkwa ne timi nyantam na se kromu ni nyina timi nyantam ana omamu ni nyina timi nyantam entam ni gina se kuro no wo a kuro no wo wira enti amanehunu bi ebeto saa wo man no amanehunu bi ebeto saa wo man no ye anibire sempa no nananom gina ho ye ho amamere wia ne ye de aye o man no ntam ne de aye saa ntam no eye ntam wa da kuro no so okay na yesi timi nya omamu ne nyina entam nyina okay na wa nkrenkren so betimi enya wontam ewo ho no so no wo kura wo firi kuro mu a ye ka itin bi sa na wa anka wo kuro mu hene ntam wo firi hene na wo wira no hwan ada no wa anka wo wira ntam na wo tra beka wo men wira entam ada no wa anka wo wira ntam ho no timi bo wo kai pa ansa na wo kwa wa kopa wo wira no so chew se me ti we me wofa ene pram so hene na ebi asamaba na mesa pram so hene ho mentimi anka ne ntam wafom ada na wo nka wo wira ntam e kire so sen wo kan wo wira ntam de ko nanim ene wa anka ne yie so wo kan wo wira ntam na de ko nanim wo ko toto paapa so a nti hon ne ebisa was o me kan na ensam no anko yie ensam no da me wira anim na se de wo si ya no mame no na che se wo sisi me na se nya se wote da se abra ntam na ntina aka ntam bia you ni so na no you arwa ya da se anopai awie anwumiri wa kire mu pa ama yehuna akonwa a wo me ho ba bia efiri tofam ko ense se wo fa na wo kwa akopere na de ne dia no so ani abre din obi tiwe kasa bi misika beje ade ne nya wo dia sa wo je yenhunu asantefo yenhunu se ade ne ni wo na age de kotu fi a yemusuye ma ensamanfo dada no yeni kwa na wo kofre na gunsa yenta wachi kwa na wo kofre na gunsa esa abre wakura yi mu aye koyi anema nkoyi ni ade nyina dodo na figani a wo busieni bi no akowia wo bi akonwa wadi sika akoje tu frɛ na nanom mo ma wo mu nimo ne kuro no kura no aya kuro no akonwa ni demu no ne kuro na sei ti se nipa no a wo begu nsa no na nanom si ye numbo nkumsuo ye nkura aseye ye mpanimfo aya seye yade basa ewuo basa etimisi kuro mu ana ye nte ase efirisa na nanom bu ofu ni yehuni abrewa yedase yemfansia na yensore so ahwefo okofo poma no asante nwoma no abi ehu niema ne bi wonu ma esisi a wanhwe ya wode sobo bebo omanyoni wode sobo bebo okurom hene wode sobo bebo ebia obi a oye panyini bi ewo mpatemu anase oman mu nenso toda na ye ne ayamamra yema na afirato na yenhu se de ebesi afa apepa ho asasiesie no de asi kwantempon so se de kane no ne nananom ye no enu ne nneye ama oman no ebo nyinyi ntinsenke ye kai ne ehu ye tete atempon no ne akone akofa so a enke beboa ebiem ye kantam a ye kantam no emfa nkoya agudie na emfa nkonkodi agoro usua ni nyansapo ai ya kire nanso ye nkanche osefa kokodi agoro esanse ehun sunsaso ene ho atepoi abenedie ene wafa a wo befamuo no se wunimu a ka wo mfantam emfa ni agoro
sansete de abrewa kan obia ntam bia no ye ade a se bi nipa ne mpe na wo hu bie mu empe se obete ti na no ye ntam no meka me de kire mu a meka kire se me de ye mire bi kwanhia me kohia ye aka abo me a mani abra me de ato ebobo so me mu eye me ntam kese enti ade a me mpe se me hu bie mu enti na ye mani bresem enti ntam fa ni agro enkeka na basabasa no ahwe ne ye fro nananom animu a woto ebetwi enti wanhwe ya woto betwi ewo nananom animu ho no enti mo me hwe ntam yie na ye nso ya mambre nim yie se ne be ya yenye oyiraba wo ye ne ankasa ye mem ebiem mesra mo me bo yahwefo ekoko esi ahodaso ene be ma abrewandes entesa momma ye ma ye ni na ho na ye na ye ho so akrabrifo na doso ewo memu enese de ahokire ni si konintini obia kokwahwe apa bia kofirikwa mu bia opese ofa kwati kwan so na afei se ne be ya saa na no be ne nsa be kona no ntino de ni kwa so ye bia no ye NYANSAPO kasamfonyi no eye NYANSAPO TV tie NYANSAPO TV saa na etie NYANSAPO TV ni bibia enka ho biem yenye so ne se yesane ne madwemba kwan so ye botaye ne se amamre amanne atetesem afutusem abakwasem eno ena yasoa ne ho ahenche a ye kiremu oni ebo Dawudu e de kire wiase nyina ye hie sika wo bia ho a ye ne ye betia afa kasa fidie so se ye dwumadi ya ye besrew se boaye se ye hie bibi wo bi honmo a ye betia afa kasa fidie so ne afre ne aboa ye ni individual bia na se ankorankora bia eni nkomo e wo social media bia so se mayiska ana se ye pewe ana ye pewe se obi ni wo ekosa edi sa agro na mesrew number na e de screen ani no number na e de screen ani bo modern na frɛ o frɛ no obisa se ye nokora e be ka cho se an ye nokora enye nokora nso e be ka cho se an ye nokora na de me ka cho nso nokora ne se ye ni obia individual eni nkomo emise bisa sa de no ye fi se bibi behia ye ne ho be kire ye ne a se de mo ada bia mu nim no ye de fa ye dwumadi so ne atonkra no na ye de amamo afei dodo na ya na ye wo makono se ya brewa wono mpese wono eso nasene obi wono ma ko bi santoma wo ye pese ye tontoma de ma abrewa esra mu ni nyina na ya na ye ka de kire no ti se ye be ka kire no na afei be wi akire no na abrewa ante ho hwea na ekwa se de wo kotutu anoma ho na de aba ba kire opanyini se wo mu di mfa nkire wo yesra mu mo a eye moni so na mo sa ope no akonya ne da ho number na ende ni na frɛ ye mu bia ni won ma sabia kusabia kronto ya bere wa ni ye adwuma no ya ye adwen se ni bedi kwaku anansi agoro enti se wo frɛ na kwanya opese wo fa so de fa so a obere wansa kan ne ma ni wi a ye bema wo ne wo no ankasa di nkomo na wo hu se ampa ne nsa aka anase ne nsa enkan ya di musi na ya soro so na yakọ midi ene abusua pani owusu aduo me hwantam yie ne ntam ani wewu krachi bi wo eye kwada so ne mra ne wo ndin se ntam nye wo se tam di ewu ye so yakọ dachi bi ebesia ye mammo ene hwe adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya